Kingdom 106.1 na Kanish Urban Radio and so able to Kanishi ya wanum so ebiemo ama obia ete yenka Doma so Doma FM 100.7 woman so afa ensemi topeten udi koda no baby a wo bia wote yenka ewo so baby FM stations apepia nkoma no egu no SOMPA 106.5 FM Accra yesro sankan ya no ariska no udi koda na dia man na obenya yen ye damu live ewo Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra, SOMPA 106.5 FM Accra. So share hosisia. What like page na shama for front so. Enya bi a share. Augustine page ayen free ha. Abe sinten time video no so YouTube no so. SOMPA FM live. www.sompaonline.com. Ya website ya yesamo for penny ora tabwati adama. Wakwitire ni nyina potokasa mo brofo. Edi akogwa betumi akwa kenkan bi. Sha no so na KJC Company Limited. Wano na di adansie ne ma eso yasene ena no pay 2074 bi mutwa ne tia frani T74 ya na nan dido amudi GH ya som eno na ebuebusi immune system no just what kenke wasa ya 3 Ghana so desepe brabe tubi ekoton be tubi ekwadi udwuma bia medima for herbal center Dr. Tamoda so se brai na yade na ya krankro eti nipadua no so tete no haha no wontu ase se hom ena no pay ensemu a yadidi wontua no eni ani mo bi eni National Labour Commission aka kire Ghana Civil Aviation Authority for strike almost one bekono eba mremu a kwan biye ni ho ti wo mo ntwensensen University of Ghana wamo asabi wamo eji enteteye ewo suapon ahodo yimu yi wamo empanimfo nso a wamo da Elsasia no wamo de krata bi aba monten wamo sesen krata akro na eno eye de ye twero ewo nwoma ni mu na pani a wotua enwumasua no ewa asante mampon de ato awofo anim se wo mo nkasa nkire wo ma yi ntu wonfo yi se apo enya de papa ntima wonfo won ho nto so titire ni adema NDC amanyokuo eye orad Esiedu Johnson enketia sekwa brantie wokopie mu ewo bunu east emantam mu thank you to mu na ensem bi epiepie firi ho ba eye de ensem eno achi no ye bewura aburi na we Akuapem South Municipal Assembly na atworo krata atenten de aba se Aburi Botanical Gardens ebinu de afidie nwanwa na mu bunua etiamra ye bechopo akwakopie mu obi man so England mamu wana ahye mu se owura bia wo fa knife ekwa be ne yere ema oti na nanom nsiede no ya kire no ya jeli no emunsam enam enopey ebusuansam ni bi eka yenim ho ena apesmaka de hye be no yesi adwa ya ye bebe ede ama asesompa ekase akokọ bidie ohoi empanisi ya no animade kyen so brene brano no wotie free wonini ano midin ABENA BADU ADEPA kofimenembra triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA Womai Commissioner wohwe apade ho nsem so National Labour Commission na womo akoto asere Ghana Civil Aviation Authority wono mo a ehwe se ebibetu kwan wobefa adupiri abomframa na ehwo ade a safo ye adwuma ho se eniama baako ne mienu bi ne womo ntenka mu bi nti womo nso afe no aso ebinu mu usu womo tiri ho se womo nso ankasa wonti ho a yebeyi oyibone enti wono mo ye nhyehyɛ se so ebeti atuane bi esanse kasa empenintie eye atuate ne se ho nti wo mo yes anhyehyɛ nyina no na wo mo kyese ahweye wo mo ebeti atuane atuane a wo mbeti no se empenimfo anya de wo mo pe na ama won woni weba ho so no ene ba bobu aka wo mo sim na no na National Labour Commission so ede krata aba we eneda no wonya adaje tintim ne hyehyɛ ede ma asompa se yemmom ema adihye ne nyina aso nte wo ka kire gatsi for say eba legal capacity ya ombetime de declare institutional right ya oni wo mo twekire se emra bia ama wo mo ho kwan saa eno achi no wo sanso aka ede a kire won se de wo mo di kan bo amane se nko wo mbehye wo mo tuate na se eno da mu ene ehwo ade ne nyina ya salary discrepancies ya eno achi nso kura wo mo hwese Director of Human Resource Edema Ghana Civil Aviation Authority wono munyino ene ehwo ade no eno no it doesn't carry water enso nim enti wo mo emfanto ba bi kura
National Labour Commission esan so to aso bio e kire se wo mo yesa wo mbeti atua ene wo contravene regulation 20E no NH ye wo labor regulation titru LI 1833 nim enti commission no aka de akire Civil Aviation Authority for se wo mo akura wakakura wonyanwe wo mo fa nkonkoto baabi wo mo nye wadwuma na afi wo hwe mpanimfo anim esan se wade ewo abankase mu a ne yira no eden papa enti wo ka kire won se wo mo yiedie ehia ban no se de be no oman no ebetumpon na timamufo nso ho behanha wo mo ntino wo mo nkonko ye adwuma emfa nso mo man no sompa na wo makatuapa enam kwan so ba Abusia yatoa ensamono eso ewo eye nwomasua ensamumu na krate ye damanimi efi University of Ghana Suapon emo ye nyina ye nim se na san wanum fees ho sensem bi enam so ma jeta campanifo ade krata ba ye se womo aye stakeholders meeting wiase womo kwhia ye de womo gitu mu SRC dues ene 75th anniversary levy bi ene de ekeka ho increment bi ebebe mu ene de ekeka ho a womo ede ebo ba ye no enam so ama jita campanifo ede sakrata ne ba wiye no eye sukuu no Suapon no womo so mpanifo de krata ba be kire womo die mu ade a chenye na management no so de wono de aba na de da manim sesei every SRC mpanifo a womo eda eye University of Ghana Suapon ano na womo say womo pese womo ka ema Ghana adehye nyina ete ase se ebra mpanifo ekohia ye womo ehia asoafo a womo edada womo ano ewo Suapon no emu jeta campanifo eka ho afei womo ayeso womo abadwesam tu adonko eyeye wonom so eka ho ebi ena eja womo adesuafo yi so womo ni na munsifo enso ekobie na womo kiremu sei womo kwahia mu January 8 no nia womo kwaso hu bi ene sei SRC Development Fund Levy no eno no wonom kwahia ya no womo gitu mu se enka increment no 200 Ghana cedis nanso no womo dwendwene hu kwesi na wase womo chemu mienu 50% enti womo ade 100 Ghana cedis increment ene ka SRC Development Levy ne ho ema 200 Ghana cedis enti no womo kwahia ye no empanimfo a ege tum senka 200 ene ye di tum no womo chemu mienu ene womo de 100 cedis etumu ena de wono efra ne Grassack Development Fund no eno so womo gitumu nanka ye 200 increment eno so womo chemu mienu 50% ede 100 cedis ede ka ho eno na amana kwaya 3.5 no na the friend no telecell broadband bundle no eno de womo kiremu se eye optional ede ma adesuafo no na the SRC mpanimfo kiremu bio ne say SRC womo dues no womo kirem se eye 50 Ghana cedis ya womo de abo womo krata yi eso na womo se womo kansi sudua ese womo kwhia ye no 75th anniversary levy ne de womo andiscuss womo meeting no ase nanso ne yehwemu akrata free jita kakache ba ye no na womo kiremu se womo discuss enti na no kra no freshers 2025-2026 academic year no womo ba foforo na nkebetu no kra ne hwe krata ni mu no na nka ye be 100 cedis nanso no management ne de krata ba ye no womo su kiremu se enya dia na aba foforo kra womo edi womo 75th anniversary 2023 ni mu no ena womo introduces that levy no enso say outside simpanimfo anso kiremu se womo kwahia mu ewo enhyiemu na se no womo andiscuss sa 75th anniversary levy no na womo dia womo say womo ka kire empanimfo a womo ede Suapon ni nyina ano ese de womo ehia na bibia mu beda ho fan na aban bete ne ho ase Suapon empanimfo bete wo ho ase womo mu ka bie wom bete ase enti en womo so de a wonom ede bie monten womo beso mu asopem ede ama womo si de enti a eye student development fund no womo pese womo kirekire mu nyina ene sei womo establish no 2022 na eno mu no womo ehia university no management ena womo egitu mu ehu se sa student development fund no wase womo etimi adjust ne kakra na aboa ama sukuu no anase Suapon no womo so etumi akeka wo ho so ana wabo ho so ama wo niema aso wan kwankro ewo Suapon nim na de friend Grassack no wonom 11 no so
eno so no wo mo kire mu sei wo mo di hu komo ekohyiae amaja wo mo nyina agitu mu hu se wase school no ankasa no hostel facility no ana afei eniyema bi ampanifo di gu akwam a ebeboa ama ensase a ewo suku ho eno so wo betumi abohu ban yie na eniyema bi nkofore mu nkɔ wiase ema encouragement sam piepie mu ni de keka ka ho anunti ena eno so wanam yese the friend hostel project and current delays no eno so wa mu di hu enkomo na ni nyina mu no ana wa mo sei die ntipa wanum gina so ema wa mu increase eye best space ni nyina mu no wa mu kire mu se wa mu ni panimfo ehye di mu nkomo ye wase wa mu so to wa mu bo elsafsifo no eto wa mu bo echekye mu ema adehye a wanum gyenteteye ewosuapon ni mu no ete ase ene sei sebio wa mu entumi anya eye suapon nankasa eye hostel facilities no enya so mfaso anasa wanum anyusuo no wa private hostels ho no mu eno no na wase wa mu nyina tumi di wa ma no tum na wa mu reduce amount na de ma wa ma no so wa mu ehyiaye edi hu komo ebiew sede ye ka no benchmarks ahodo a eno so no wase wa no mutimi hwe na ya affordable ema obi a wo suapon ni mu etimi atua no eno so wa no mu hwe ho ema elsouth impanimfo se wa no edi mu komo ne krokro mu no ana wa mo atre mu se said the University of Ghana suapono wa mo ani suade hunu pa na se de wanu mo eto wonsa etoso eye nwumasua de edi kan afenso se ye ntete eye suapon mu adehye ema wo mo so meye brane dachen se wo mo so benya bibi ede abo wo ho bra no eno so eda wanu mo bemu a wo mo guso eno de bibi antumi ensesem free ho enti no eba no nwumasua ye ngrumi adehye ana ye ngrumi student ema wo mo ngina wo mo na so papa ano so ni nyina no eguso eda wonam abem na elsa simpanifo ekire mu se wo mo toto srempanifo ada ena afei wamu eda jitek ejumeko no ano esedie esiye ewo nhyiemu a wanum ekwahia ye January 8 no wamu sre eno ena wase wamu edeba monten ema adehia wamu etua no wamu timi tua ne yie esanse enye wamu nko ampanifo ne hia ye na eye school no anase suapon no wamu representatives ewo mu bia wamu so hu ye de esiye enu ti no wamu so de kratai abai wamu kire mu se Nyankopon enhira LSLC ene Grasak afa Nyankopon enhira University of Ghana Nyankopon enhira our motherland Ghana ewi ase no wopani a nensa ehye krata yase wamu eyemienu owura Richmond Ofori Labi woye president edema UGCRS na chese University of Ghana wanam LSLC wamo president no wono ena nensa shekrata yase na Owura Sadiq Abubakari wono so eye president edema Grasak ya wo suapon no ano ni nyina mu no mo sekrata yi wamo distribute bi ede akwakwa koma suapon no empanimfo afei ensamtwerefo nyina nso anyi bi na wamo ntesetese mu afei public no obi anso betumi akọ wamo online portals ahodo so say we suapon additionally e was suapon kro betumi akọ na akọ kenkan krata eye University of Ghana LSLC ene Grasak empanimfo ede aba efa wonu akatua ho sensem no wamo so akire wonu side of the story no emu abusua ngomasua na mu ena yewo na emom yewura Santemampon Municipal Education Director Edema Santemampon yewura Prince Osu Ansa na wokosra Fast Track College ewa agona bedumase wokosra wo mo a wone asuafo ni di nkomo no wobechese de efra ne se ensoho nwiamu apo wo mo ntwe won ho mfiri ho na wonyere won ho nsua de wo ma chechefo bechire won no na efe wo mo nkenkan tetre read wide eba ne sa agene no embe bie na ebie nso akwampo na matoto nyina nso bebie eba ne sa na wo mo kwotran so ho twere nimu a de ahunta no wo mbeka aka atumi atworotworo esanse ni nyina ewo pie ni asa ewo adwene num no na wo ka we no wo beche se ni nyina nkamfua ye kasa chenechena ye chema ni wura abanso nya de obetumi bia sa ka de eboa ma nwomasua etimi gina brane no wo de bedum wo mo na aboa ama wo mo nwomasua no etimi akonanim sa na awofo nso wo mo chefa wo mo enhwese mofra no betwe wo ho afiri television
ne hwɛ ho internet so tena mobile phone wobetumi atena so a manwunajo na ne ngoma gu ho eba ne saa sa tie bia apɔ ene wode bɛka na brabɔ ho ɛno nso ɛmoa ne daache afutuo na wasi adwuma yi nyinaa titiri wen awofo no ntu ye manefo sɛ baabi a ya beduru no sɛ kane na yɛkɔ school no na distractions no na nte sɛnde saa brɛ no social media ni baabi a TV kura TV station nan TV na ɛwɔ saa brɛ ɛna TV agu social media ɛna phone akuta kwara no nneɛma ɛwɔ so a obetumi ahwɛ no the distractions na yɛ bebree the ɛwɔ sɛ tu na yɛtu yɛ manefo na yɛde bibi hyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ntena se nsua deɛ ɛna baabi a bebree school apɔsɛm ne ade akwara no wura school mu a ade a wɔhwɛ ne sɛ eduru from 3 na ɔkɔtɔ nso hwɛ a obenya moa enti book sɛ wɔtena se asua deɛ onsua deɛ yɛn nso no yɛ ma no ɔmo ba fi yɛ no ɔmo na ɛwɔ akwara bi betumi atena fo hu fra no pa wɔte ho saa obi te TV ho saa na awofo no ɛhwɛ ɛyɛ ɛno ɛyɛ nwomasuan kwankyerɛfo wɔ asante mampa wura prince osu ansa ɛna kasa yi na pani kwankyerɛfo a wɔsan yɛ kɔfare bai ɛde ma fast track college and academy ɛwɔ agona bɛdomase Alhaji Mohammed Abakar Agambila wɔno nso ɛde ne deɛ to so sɛ ni wɔ mama ne hunu a wɔ mu hunu ɛwɔ nwomasuan ana ɔboaboa mu school here more because private institution, you know, yeah, because we share the number of students. Now we share student teacher ratio. Yeah, be with Kasemo. And yeah, share free senior high school. Buying extended to private schools, you know. So look, my beam, I'm a private schools, you know. Even yeah, we involved. Even the last year, my father program, but this year, no, yeah, say buying it to me now. Or the you know, come home. I enjoy free senior high school. No, maybe a double track system. No, a free system. No, the last year I buy the selected schools in a room, and a few years media. Yes, I buy one extended tentacles now. One other schools now carrying other private schools are more and count on in area and make free senior high school. No, and all the boy. Now you hear logistics. It is transportation. So then I have senior high schools. So I buy supply buses to. Government schools and now with my extended helping hand to the private senior high schools, and so in terms of transportation and other logistics are everywhere here. Asam no tie asekwaku kon na pania wada fast track college and academy ye wo agona bed masala Alhaji Mohammed Abakar Agambila wode ato abanyanimi Ebusia empanimfo akwakopie mo ewo ebono epoye emantamo meche general mosquito titinani edema NDC amanyoku ensembi edi achiriba ne yafa seda no enikan emana na KGC company limited ekoba sempremo no be ma wansin so ma asa no ham wo hya ase ton adansie ne ma wo mayi mo achede yie entinu wonimu ewo mu suyehuno ewo mu nimde wase uba na kachipe wade wotena se free consultation na wade aboawo ama wo so wani so ade hunu se obeye landlord na landlady no etumi abem ede ama wo enadoa ahodo afi upe plywoods upe eye cement upe roofing sheet ahodo papa ni bi ni nyina ubenya bi ewo nana KGC company limited building wires and se binding wires no ebi ewo na kachi enkrobata no de bubrija echen wotwe hunwi mepa cho frey ewo 0204 355 040 0204 355 040 na KGC company limited enyo so eye 20 na 74 ya na nanom dido akane na wonom ehhehye ebedu anopa be se no num ahomache mu wono bu wanse una na asode kua no akua gya no no wode asigya so no akamu kakra na wasese bia mankwada wo fie onyina obi abenum bi afempanimfo so na wonom anum bi na yedido na eboa me nyini che ana iwuni adaje entini panimfo de 20 na 74 wo mo di no hini nuta afen hahama ena de ka ho no makabo nam di esi asom ena wonom aye ne portable kama ena da Facebook ne so no edro we enya nwono medi ho adanse de amobi wo se bibidro de ena enwono pacho wo num atese de wo num nsuo eye 20 na 74 eboa ni padua no ma ne nyini fra adom ko adom ankasa yade bia ye titi ni padua no empo no se wo HIV yade kodie we bi kura me sei aya fa dro yi bi eka wo nura yade ama no ho nenom e boost immune system no e mankwamo na hoden e ma wo mutimi
edi yadeɛ bi aso nkonim ewe nipadua nim yadeɛ bia me pacho aya pɛ ɛyɛ 2074 yi bika wundo ho ate na ubeto yebo me pacho adrei akwada a wonya mfinhia dumienu nombi wo ye ba penfo anasa o makwada no fo a onka ho Food and Drugs Authority wanam AGYA to se eye upeni doso promoto akra ha sei no okeshi drug lane ye de akogu se chapo afei kuma se Ashtown Kolena Heba ho me pacho ubenya adrei bi ato 0246 073 498 0246 073 498 na 20 na 74 penny for you so just what kenke ya sha se no na just bread and pastries amanfo ehun said de ya gitumu entini ye de just what kenke ababeka ho 3 Ghana cedis pe pacho mu amutu dokono eton na mo no ankra dokono no mu metu no 3 Ghana cedis pe nkonkoton emfa so wom dokono na de ye de yellow corn so na bia ya no very very clean and hygienic me pacho uni ye dokono enka wafunum woni ye dokono man kase sebio akobone yesisa wotete aduane bone ma yefono edia wono so bodondo obebo mpintin obebo bibia bia ma nso wasa na unya dokono papa efiri just what kenka wonse wudi wi a waye pampe kama wanya hoden dome ya wo commercial bank na chi ho no mo me pa charge mai say ya wedding birthday party sorry machia dwumadie bia wonso a woton dokono betu bi koton watene yente obra so say hu 0256 068 832 0256 068-832 just what kenke manono na efre wonum na medima for Herba Center Dr. Time da suni ko wose yan kan kiro say yade aye krankro very very chronic diseases no me pacho betu ase efri ni pedua no eso stroke enwodweye afesisi yade de mu oden diabetes esichire yade mema mu prostate won sensem entena ho ma cancer metomi yan kan kiro so nya prostate cancer enlarge be ka kiro so nya prostate enlargement me pacho Dr. Time da suni medima for Herba Center sebra wono bo watch no bonkum ni fasa no ano de time no e de ato yade ne so de ama wo infertility e ma ne mema ne nyina mo kwai na munya baby ngenge ento mo nan so yade bia me pacho medima for Herba Center Dr. Time da so se pokwase mayira wa kra ha branoma yade no enyira kumase so bo kwa gogo woni government school no ne din hye ni mu wose nyankopon ene yaresafo frɛ empanifo was 0244 774 282 and 0500 727215 medima for Herba Center nyankopon ene yaresafo ampa na yeto ensam no eso ewo ensam foforo mu yekonkopie mu ewo NDC amanyokom na sen ene ehu se wontetenani edema ekuo no ononyafo Johnson esiedu enketia aka se kwabrantie wasan hye ne thank you to na se so hyase kakra o ene ehu ya ne se me se oje na home kakra na wasan hyase no kopie mu ewo bono epoye emantam nim na ne nsem bi a okoye okokeka ye wiase ena opani a wono so ye titenani ade ma bono epoye mantam no NDC amanyokuo ononyamfo UNESCO owusu dodo na afa no UNESCO wadi tu dwa say wobeto to asere NDC amanyokuo na da ese obi bia edi na chitai ebetai ononyamfo Johnson esi edu nketia na chi na ensemi yamani boni osof mami otutu atu ene tomsom yen said chairman UNESCO ekire ni nsemu eni adwuma na woye no me hu ne se eye party adwuma na woye nti se traditional chairman eye party adwuma na wadu original ese wo so sorry now so we party adwuma no bi nti yana na nyina kan bombo 11 constituencies ni ya ko ba ya na le bota ya odebai no na ye nema mienu sabia ode first one is yeah call elections no I think Samuel na John Dramani Mama Samuel one the president Samuel no ye running mate to na Jane so Anna Samuel or ye running mate as say because or ye vice president no also call some of the constituencies no the donor na you were the only general in Ghana politics and then the chairman said Chairman UNESCO no upiemo ewo bono epoye mantamu a wono ene yetitene ni dima NDC emefa miamiawo wonom amanyokuo no ne fe no ewo ho ena wone NDC amanyokuo na kase wo hu se eye Owura Johnson esi edu nketia wo abu adwuma pa national chairman enti no obi anta na chi se ekutu se ne
to aso wo baby fufuro se wo predin ye obi amfa na chi tamfanta na chi na wono so boa waboa party no wono so entimi enkwa nanim amani boy yamani boni osof mame otutu atu ya owo SOMPA Techiman 106.1 wono na eto esomye ene otutu atu na woto ye no ebi wura Aburi Gardens ho ama wo mo a ede doma machine enam kwayenum na enuya firi tete obo ade penso wabode agum na ebinum firi baabi wo mukrom ebi ni ho etimi behwe ede kro efa ebi ahan enkwadu nyina wo ho eno na ebinum de saa doma machine nemu na wo mu bugu enam saa yeso ma Ekwapen South Municipal Assembly no ede krata tenten ababonten se wankasa oti hu a yeyiwa yibone na wo mo council ede a kire adasa nyina se Aburi Gardens kwa na eda ho no enna ho kwa wo botaye binti a empani eja no ho na ennua enkuma ne akese titi nnua ne nyina ene ofa baabi a nanka ekwaye wo ho ada na asase pradada wunhunu bie no ne nyina ewo na afi wo mo nso a eye ennuro titru ene abibiduro fo nso wo mutimi wura ho ekofefafa enubna enua nhini ne na haban edebe ye nuro enti se koba se ye de afidie nwanwa ewura mu abuagua na ye se ne ma no na we ye bra wo mokonya nipa binom pa chi so ya na wo mudwumadi a wo mudia no na busua wo de oba Facebook no so a ensemi nyina ededa ho eno achi no wo masan de atoso esere bio se we eye treasure eye japade ya obade ede adomo yen treasured ecological and tourism asset esa ya adinya kese ya wo mo ebefiri baabi abahwehwe no kura ede mfaso kese bi ebebre oman no ne se ho nti technical team no ka ede akire adasase ese wo mo ate wo ho agum wo mo tete na wuni a won sabe so opan achi no wo mbema emra na diu ewieye ena wo mo chese wo bibia so a wate bibi ho mpopoye ana de ekoso wo kwayenum onim ho asem bia no obetumi atia mpanimfo na so ne se ho nti no Ekwapen South Municipal Assembly abankra chepane awutua no ede ne nsa ahyekrata yase ede ne setampo kutu na team so say bam se enko baabia na wo mo abo wontirimu po se mpo de bia yo wo mbeyo bie no saafo na mfo ho ankwa nkotofnam yira Paul osai ofei wona ne abankra chepane no krata ne nsa ene hyase Ebusuya yenyina yeso ne yanya aboa fronkrato emrasisia na ensam a yedi kan ede egu wanim no ebi enese University of Ghana wanom elsausi ene grasa campaign for the krata aba womo abechechire mu se womo ni mpanimfo ekohia ye no ebuo bia womo agitu mu increment no wanom acheche womo nso aside mu ema ye de mu nsam asomo asante mampon enwumasu akwa nkyerefo eyewura Prince owusu ansa wode ato awofo na asuafo nyina enim se apo enya de papa na enokra heaven kwan emie mawo afi yewura agambila Abubakar won na ye kwankyerefo da fast track college ano wo se aban free SHS no won fa bi mira wo mabobo ano Ebusuya yebekọ England na papa bi a otwe se kan ekwa wo ne yire ema oti na nanom nsie do no BBS ye kire Homeopathic clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathic clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakohia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathic clinic wo mo da mufu a yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathic clinic kuma se obehu endpoint homeopathic clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudru na obusasa wo pe endpoint homeopathic clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mu da mu fu ewra me pa cho bra na me hwa de wo
bagi bra aden enen so biem time heba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obato aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum tontonte yenum sane afadwen ne afadwen ampa say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Akatuapa no kre Emma Akatuapa papa ampa na abusua ye kwawie kase no ewa amanone nso no wo hene kurom ne yekọ inland ho na awreho sembia sie ewo baabia na maame ene ne mma wo mo etie ena ne kunu ekọ ho a wo dwumadi a wo mo die na asa wo mo amfre no nti eye na ehyin ya ne tan se ne yire ne mma di party na wo no se papa na wo wo nkoda no wone maame no na wo ye no piety no ya mfre ne se wo medi bie nti wo de ehu abufuo na kwan na wo konso no wo twa kakra ti no watwitwa bi ama na banani so eba ne sa no nso no eba sa akoma no sabi enya adwuma na adwuma ayo no nso na ema adwene no nso nsisi so yie nti pani aye ni maraja Matia paranam wani mfinsia na aduana nso ana ne yire no a woje ne kra firi ne nsem no eye nilani ne maraja wono edi mfinsia aduana enan low cost food and wine bottle eho na wono mote ya eja aha ma na da Facebook no so no na nim tadwa kama mfinsia aduana na 44 ne kuna age ne nkwa de firi ne nsem enam saa so ama Brian coming wono ene ya jeje wose boni apapa na di no wo mutieti asanu mudin na ehwe a wo hyeda bo ni tiri mu po se wo bedi saa bone no wo ba na sekan ewie ye wo sansu twa ne mene na sade patologifo wo mo papa mu ehwe ye no wonya adage pa ede sekan no wo no makomaku dunan eno achi wo hwe ne mene ho nso wo twitwa ye na wo de kutiri etwa ne mpre nan enti wonya adage pa se wo kuma oba no ya ewie no woda mojem ne no na ne mma na beka se de papa na ye no edi adanse pefe se wono wo motete abusuam enti enne ede kro na de behwe be manim pa na wasanso atwa bia ka ho adwene na enye adwuma ya sesei wo mode ne kwa akotu mafi ase se wonkoda da bampo nachi
dɔkonsini no wɔ kɔ akɔdi bi na ɛno akyi wɔ minimini ne nsini na ne tira yɛ yie ɛnka na ɛwɔ so wɔn mma ne kɔ ne nkwa na nyinaa nso wɔn de ne kɔ mfinhyia no aduonu nwɔtwe sɛ wɔnya firi mu firi a wɔde bɛyɛ asua deɛ na nso ne nyinaa no wɔn hu ne sɛ ɛyɛ nsanom no ɛna kɔfa wɔ nyinaa baae enti adabampono akyi a wɔkɔ akɔda no wɔbɛgye anom enti wɔn firi hɔ mmra no no wada ne sent te sɛ Augustine mo ɛno so ne yɛ gyina ne yɛde kaseɛ na asie Abusia afei no asa wafidia ensem wa yedidi wontra no ebi enese ebono epoye emantamo NDC chinye amanyoko no wanum titirani chairman UNESCO obra eye ononyamfo Johnson Asiedu Nketia national chairman kopiemo thank you to mu no wode atodwa etoto sere NDC amanyoko ni nyina se wono chairman UNESCO no watai eye Johnson Asiedu Nketia chi BBM entine ekuo manso entai na chi Sada ena National Labour Commission nso ede ato Ghana Civil Aviation Authority ni mo se wo matete se wo mpese wo muti atua na se atua te no wo mo ntwemma won esan se emra no emma wo ho kwan University of Ghana LSC empanifo and afi Grasak empanifo krata wo mo de ba ya yebo akire som wo no wo mo kire mu se LSC development levy Grasak development levy and a telecell eye broadband eno no de wo mo se wo mo kwahia ye no na ye optional e de ma adesuafo no na LSC and Grasak levy no wo mo kire mu se enhihye ya anka wo no mo gitum na ye 200 cedis enso na wiase no na ye increment 100 cedis each na womo edit to tumu na LSC divs no 50 cedis 75th anniversary levy no womo echem se womo andiscuss wo enhyiemu a 8 January no wanam ehia ye no no ye rapport ofai osai wona ye abankra chepeni wo Akuapen South Municipal Assembly wo de krata aba se Aburi Botanical Gardens womo ewura mu de afidie nwanwa ebu nnua no montwe mo ho mfiri ho ntesa wo so mpa achi a emra ebedimo ene ye kwa amanone UK mamu nso no ni maraja matia paranam wakum ne yire nilani wadi mfinhia aduanan ama sisi okodem mfinhia no aduonu enwotwe Abusia ensamro every SOMPA 106.5 FM across so Watermelon Street Dome Ejene ho sekireme na wasante mantamu ya ba tan SOMPA 93.1 Kumase Ayiko FM 100.9 Kumase upim wadamfo pa radio Paris France abrochime mo fansemi atopeten takwa ya SOMPA 101.1 takwa ya SOMPA 103.3 techimani ya SOMPA 106.1 sunyani ya SOMPA 98.9 enkranza ya SOMPA 90.7 ana fe domaso ya SOMPA 101.3 mankesim enene kwado ya Kingdom 106.1 upiemu ewo Kenesh Urban Radio amonso fansemi atopeten Doma FM 100.7 wamonso fabi udi koda na wote yenka ewo so Facebook no Augustine Adama opeja yen frifia besintentan fidie ne so a eye SOMPA 106.5 FM Accra yada mu nyina mu ase Nyankopon hyira mu SOMPA FM wonso yada mu ase SOMPA FM live www.sompaonline.com yesemu for pani owura tabwate Adama we kwitire nsemu ena no paye de beso mu nyina potokase mu brofo afoforo bi ka ho obetumi akọ kinkan bie Nana KJC Company Limited AGYA babamba wono eneta yechie ede ensem ye de besom wo na 2074 wonom so ebo yechi edon bi ye nananum dido aya no akopa bi ato just what kenke 3 Ghana cedis pe na wonso waton ede udwuma so ama ho ahawo midimafo Herbal Center Dr. Tamuda so no yade aye krankro obetu ase yese hum akra ha poku ase mayira na afi kumase ebu akwa gogo wone government school ne wo no ene di nhwe ni mu abusuanyumaku Adama na wonom soyi mu ema yeba ebesom sonko kwan so apesemaka de hia yanso yaje penny na yesi adwa mimidin ABENA BADU ADEPA Kofi Menembra triple AGYA APPIAH APAM DADAA